Case number one, Papa mepaakyɛw bɛtena ase na ɛnɛ so pɛɛse adeɛ awura ha deɛ. Owura ha no nyɛ mmarima na egu dan mu a, ka mesoo mirika mu, ka adwuma no megyaeɛ. Agya na ɛte sɛn? Dabi so pɛɛse no a wahyɛ no agya no ɔden. Ɔpanyin ni ɛfrɛ wo sɛn? Fɛnɛ Kwaku Lamte. Kwaku Lamte. Kwaku Lamte mpakyɛ he na afiri baeɛ? Sisi deɛ sisi mi wɔ Sipɛbo kurom. Sipɛbo kurom. Kwaku deɛ mmoa ne yɛmfa mmoa dwumadie yi so? Ɛɛ mmoa mi sɛ boa mi sɛ nipa deɛ wote wiase a wo nua boa no. Wo nua no obi sɛ wo nua sɛ deɛ ɔka si a boa no. Ɔdeɛ akɔyɛ sɛ mi akasa mekɔ asɔre wɔ Bikyɛm so. Mi na baako bi. Kɔ asɔre wɔ Dikyɛm so. Yɛ mewɔ hɔ okay mafa no sɛ mewɔ baabi ansa na asɛm sie me bra ɔpam me firi hɔ papa yɛ nti ɔpam me. Wokɔ asɔre wɔ Dikyɛm so papa yɛ nti na wo nua bi apam wo. Dabi dabi mi akasa ɔfa no sɛ mefiri Togo ne baeɛ hɔ sɛ mekɔ assemblies sɛ mebaeɛ hɔ sɛ maasɔre hɔ sɛ mɛde ɛsɛ mekɔ bi. Nipa mebɛtena ne nkyɛn a mafa no sɛ mi akasa yɛwo mu ha. Satan papa so ɔte ase ɔnwu yie. Meba ne nkyɛn no dwuma sɛ mayɛ den kakra menyɛ nipa bi a metena ne nkyɛn. Yɛ misa baako so me baako ɔno nso yɛ kapita ni. Ɛsɛ ɔbɛhu no sɛ ɛbɛyɛ mɛtumi matena yɛ de ayɛ dwuma kakra. For that time twi koraa me mente bi. Mente hwee ba yɛwo mu ha ansa na yɛde makɔtena Togo. Hɔ ara na menyini ansa na mesua adwuma. Mebaeɛ no biribiara agye agu. Agye agu. Mepɛ sɛ ɔnyi sika. Hwan na bɛboa me? Ɛsɛ me nso meyɛ dɛ meyɛ bɛrima ɛsɛ mentumi ka sɛ wotena hɔ saa. Kakrakra meyɛ dɛ mesisa so me bra ko yɛ kapita ni ha. Ɔbɛhu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a matena nkyɛn mayɛ adwuma. Ma me nso mapote ne tirim so ɛyɛ. Mebaeɛ so ɔno nso mebaeɛ ɔno nso kyenkyen a ɛsɛ akɔrɔ no wɔ ha sɛ mehyɛ wɔn ase sɛ ɔmfa me sɛ masa. N'akyiri ansa na ɔno ka sɛ yɛde me tum. Ɔno deɛ ɛwɔ mu ne sɛ Nyabotrɛ, wo sister ɛna ɛmaa wo nua bi gyee wo hyɛɛ kapenta mu. Meyɛ master firi Togo na ɛba. Woyɛ master firi Togo bae. Wo bae wontumi ntena ase saa. Ha me bae no, metena me papa kyɛ ɛyɛ adwuma ɔ astan. Satan me papa ɔnya nwie. Ɔno ɔnyɛ sika bi a ɔtumi de boa me sɛ ɛbɛyɛ ne medwuma yɛ dɛ ɛkɔ so ma me. Ha ne kyerɛ ansa me sister nso ka kyerɛ so me bra wɔ ha. Yɛ a ɔno nso yɛ kapenta adwuma. Ha me bra pa ma fa no sɛ me bra no ne maame mefrɛ no Misuwa. Ha yɛ ɔno kɔ hu no nso mekɔsate adwuma no wɔ hɔ. Ɔno me bra no nakorɔ so ɛdɔɔso. Ɔno deɛ ɔyɛ site adwuma ɔde obi akɔ adwuma sɛ ɔbaa sɛ ɛduru bi ansa na ɔma adwuma kɛseɛ. Ne tiri no a mekɔ asɔre a ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ ne deɛ menyɛ ne ntam no kasakasa ba. Wokɔ asɔre a ɛnyɛ wo nua ne de. Me bra no ɔnyɛ ne de. Wo bra no akɔsua adwuma wɔ ne hɔ no. Wokɔyɛ adwuma no wɔ ne hɔ no. Afei deɛ ɛwɔ mu sɛ shop no ɛhɔ ɛhɔ na meda. Wo bra ne shop ni mu. Me papa sɛ ɔte saa kuro mu ha ya o. Wɔ kuma sɛ ya. Meba na sɛ deɛ sɛ ɛhɔ na meda sɛ meba meba foforo no mente ɛtwi kasa a ɛsɛ metena sɛ ɛbɛyɛ a bibia mu a sɛ wagye me si hɔ. Menyɛ ɛɛ me bra no n'akɔla baako. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ne kyerɛ mu a mekɔ asɔre ba a deɛ ɛwɔ mu sɛ ɔmpene so. Ɔmpene so ma na wo bra na adɛ ɔnyɛ kristoni. Oh ɔyɛ kristoni. Na na wo deɛ wokɔ asɔre a na ne bu afu yi. Afei deɛ ɛwɔ mu ne sɛ shop hɔ a menyɛ sika kakra bi a ɔwɔ sɛ ɛsɛ meyale. Me sika kakra bi ba me nsam kakra bi a ɛsɛ. Ne wayare. Ne meyale akɔtɔ hospital aba. Ne kyerɛ no nso no amena bi mekɔ asɔre. Mebaeɛ no nkurɔfoɔ ba me ti wɔ shop hɔ sɛ sɛ hɔ no yɛyɛ doors ne films no nkurɔfoɔ wɔn wɔ shop hɔ de abɛwie adeɛ hɔ me me nneɛma koraa wɔn awie ka ho. Meba. Mo shop no moyɛ doors ne frames na ɛwɔ hɔ. Nti da koro wokɔ baeɛ na nnipa bebree aba shop hɔ. Nkurɔfoɔ abɛfa yi ɔsɛ. Nurse akorɔmfoɔ abɛfa ɛpono no a moyɛ no baako kɔ. Frame. Wɔn amfa enu enu biara. Sɛ wɔn wɔn pɛ sika. Ɛba no saa deɛ a me dan dan no yɛ mmienu. Menyɛ guy baako kɔla baako da shop hɔ no. Ɔno nso da ne shop baako office mi nso da baako no. So wɔn ba yɛ na me me hɔ mo baabi a me da no ɛhɔ no kɔ yɛ de wɔn kɔfa me me nyama ne. Na ɛɛ wɔn amfa ɛɛ masa biribiara. Wɔn amfa wo bra ne biribiara. Ba wɔn baeɛ no wo hɔnom na wɔn kɔɔ na wɔn faa wo nneɛma. Mhm. Ɛba na saa deɛ me ma me bra baeɛ a ɔbu ofu. Sɛ adi nti me gya shop ɛɛ me me gya shop no si hɔ me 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 kɔ ɛɛ asɔre sɛ me kɔ all night. Ɛba na saa deɛ ɛno nso gyina nkyɛn. Afei ɛba sɛ ɛsɛ me firi me papa yɛ dɛ ɛba me papa baeɛ no. Ɔsɛ kyenkyen a ɛsɛ meyɛ dɛ ɔpam me. Meba so na nya aboterɛ. Akorɔmfoɔ aba no a wo bra no yɛankɔ ankɔwia no a wo mmom ne yɛkɔwiaa wo no, ɛno nti wo bra no repam wo. Kyerɛ sɛ wokɔ asɔre no, ee ɛdeɛ na ɛhwe wei, mommɛfa mo nneɛma o, na menni hwee. Enti no, aha. Hmm. Deɛ ɔwɔ no sɛ frɛ hɔ no a, mbrɛ kyenkyen a sɛ mekɔ. Mbrɛ so, mpa sɛ mana mana one week. Afei one week no so yɛ a, ɛhɔ a baabi a ɔgyina hɔ a na ɔgyina. Ɛm sɛ ɛyɛ saa deɛ a, me nso meyɛ dɛ, yɛ mekɔ asɔre hɔ. Mekɔ asɔre hɔ a, me nua baako ɔno nso yɛ ɔno nso yɛ anwonani, ɔno nso yɛ kapitani. Ɛyɛ saa deɛ a, ɔno nso ɛyɛ saa deɛ a, ɔkɔhu sɔfo no. Ɔkɔhu sɔfo no ansa na ɔno nso yɛhu YouTube panyin na ɔno nso ɛyɛ saa deɛ a, ɛsɛ meyɛ dɛ, mɛka wo ho na mɛyɛ dɛ, ɔma me bi na matena asɔre hɔ. Wɔkɔtena hɔ. Nti wo nua no a ɔwɔ asɔre hɔ no nso gyee wo kɔɔ ne hɔ? Ahaa, wɔgye sɛ me a mehwɛ asɔre nyɛ yaro biribi wɔ asɔre biara kii biara wɔ bi wɔ me hɔ ha biribiara ma me so mehwɛ deɛ ɛbɛwɔ mu no sɛ maame bi me nua no deɛ n'asɛm ka sisi no a ne sista bi tɔ wo nua no a ɔpam wo no dabi ɛno kora deɛ ɛno kora atwam atwam eti sesei deɛ wakɔ akɔhyia n'asɔre hɔ a wɔn agye wo no Ɔno deɛ ɔno nso ba ɔno nso yɛ capital ni mi nyinaa bɔ mu yɛ adwuma no sɛ problem ba sɛ ɛnfi ɔno hɔ o te sɛ deɛ ɔwɔ no sɛ ɛɛ. Ɛnɛ deɛ adwuma yi deɛ ɛyɛ akyerɛ me so papa nti esi yɛ deɛ ne yɛnyɛ mmoa wada wo. Mɛ twa ne short kakra bi mm. ha nyɛ mɛ nka nyina. Asɛ mɛ nte aseɛ nti na ama. Ɔbɛkyɛ mi ase bibi asɛ ne firi sɛ mekyerɛ ɔsɛ ansa na na ma twa asɛm no short aha mɛ nka sɛ meka tintin ba sɛ mɛ meka ha. Ɛwɔ mu a, mɛfa no sɛ maame bi, ɔno nso yɛ anwonani. Mhm. Nso tɔ aduane wɔ yɛ asɔre nkyɛn hɔ. Ɔno ara ne ɔsɛ ɔno de saa ɛɛ nipa ɛdi mu di di mu bɔ no sisi a na ɛbrɛ mu sɛ ne brɔ ne brɔda ba sɛ ɔno wɔ firi Togo baeɛ no ɛyɛ fɛn sɛ ɔnyɛ adwuma ɔpɛ sɛ ɔsua driver adwuma sɛ sisan sɛ me na mewɔ asɔre fie hɔ ɛyɛ adwuma a saa time nso yɛ ɛsate ɛsi yɛ asɔre dan no. Maame sɛ saa deɛ megye saa bra no. Afei ɛwie akyire a megye bra no meboa no. Ha ɛnam mi so obi kɔyɛ de ɛkyerɛ adwuma wɔ asɔre hɔ no. Nti wowɔ asɔre hɔ a yɛagye wo no ɛna obi baeɛ na wo nso wogyee no sɛ wokyerɛ no adwuma? Dabi ɛnyɛ me na ɛkyerɛ adwuma. Ɔno baeɛ no mesi ɛɛ yɛ panyin baako ɔno na gyina sɛ ɔbɛkyerɛ ɛɛ mesi adwuma. Ɔbɛkyerɛ no adwuma okay. Sɛ taa yɛsi asɔre dan no a yɛtu foundation no. Nti agya hwan na ayɛ wo biribi sesei? Wadaworo ma. Ɔno a saa nipa no a ɔno na ɛyɛ yi mu biribi sisi a. Nipa no a wogyee no no a wokyerɛ no adwuma no. Ɛnyɛ me na kyerɛ adwuma. A wo master na ɛkyerɛ no adwuma no. Yeah. Sɛ ɔno wɔde obi a wapɔn ho yɛ dɛ obiara kɔ no baabi. Ebi akyi ansa na manya problem bi wɔ asɔre hɔ no. Yɛ me so mefiri asɔre fie hɔ no mekɔtena baabi. Aka sɛ menyɛ menyɛ contact. Aha, sɛ menim sɛ ɔyɛ mesini. But me nso, biribiara mu a metumi yɛ dɛ, obi ka sɛ ɔpɛ mesini a, Na wafrɛ no. Mo afrɛ no. Mo boaboa mo ho. Aha. But menim sɛ ɔno, me a megyina adwene papa no, ɔno adwene bɔne ko. Ɛwɔ ne tirim. Ɛwɔ ne tirim. Mm. Afei, ɛbɛduru baabi a, mɛka problem menya no a, mekɔda me koraa baeɛ. Ei! Nipa no a wogyee no a wafei deɛ woboa no no. Ɛnyɛ ɔno asɛm, me koraa manya problem koraa, anya asɛm koraa kɔda me koraa aba. Wo nyaa problem ɛnyɛ ɔno na ɛde maa wo. Dabi dabi. Okay mm-hmm. nti sɛ nipa no ɔyɛ wo dɛn? Te sɛ deɛ ɔwɔ mu sɛ me bae no nsa bɛhyia yɛ ɛwɔ so obi adwuma bi wɔ Sunyani yɛ ɔno ɔno adwuma yɛ kɔɛ yɛ ɛɛ capital ɛ biribi capital sɛ no mɔkɔyɛ adwuma no awie ɛsɛ ɛsɛ ɔno nso ka ho bi ɔno nso ba san ba back sɛ back mo sɛ back me me wie adwuma ansa na ɔno asan kɔɛ afei firi hɔ no me bae mo sɛ o me me nua ade ade adwuma wɔyɛ no ma yɛ adwuma no nipa mefrɛ no a no ba so nkɔ ba ɔno ɔno ne nipa ɔso ɔmfa nyɛ asɛm. IBJ bra wae na me deɛ asɛm wei deɛ aboro me so papa so ma me wae wo deɛ nya aboterɛ na mepɛ sɛ mehunu bɔne pɔtea nipa korɔ no de ayɛ no. Yo, Nana ya eh, panin bae yɛne ne di nkɔmmɔ kakra. Na me koraa na nim sɛ wo se anwona wɔte nka wobɛtumi ɔne no bɛka anwona. Obi ɛfrɛ manager Robert. Eh, but woantumi anka anwona na ɛnyɛ hwee. Anyɛ yi anyɛ yi. Mm. Me koraa mente anwona koraa no. Wote aseɛ. Mete kasa no. Mm. Yɛ sɛ mentumi nka na na wɔka nyinaa no. Sɛ efo ganyo. Ɔbɔ din no ma me. Ɔkasa ma mɔsen gu me. Nana ya ɛɛ ɔse mm. asoroma so ɛhɔ na ɔte seesei na ɔte. Na ɔn sɛ yɛ anwonafoɔ no sɛ yɛfiri kuro koraa no na sɛ yɛmfiri fie baako ma yɛn nyinaa yɛ anuafoɔ. Eti ne nua no baeɛ no na nneɛma mu ɔden ma no. Ɔnni hwee a ɔyɛ. Ɛna panin yɛɛ sɛ ɔno ɔyɛ kapenta nti ɛneɛ masonfoɔ no rekɔ a ɔno ɔkɔ kapenta no a masonfoɔ so wɔ hɔ nti ɛneɛ ɔbɛma masonfoɔ no wɔ hɔ no ɔbɛma no adidi wɔn akyi no wɔasua adwuma no ampa wɔpɛ bi saa ma ne nua no na sɛ ɔsua ɔpɛ sika kakra de didi no na ɔsua adwuma no. Papa brɛ wo de akasa gu mic ni. Kyerɛ sɛ Ɔbaa no ɔba yɛ asɔre no tabi nipa no da brɛ mu no a ɔsɛ afei ofiri Togo no aba nipa no onyim me ahan ha yɛ yɛ asɔre ɛɛ asɔre ɛma yifu baako ɔyɛ ɔyɛ ɔno yɛ panyin wɔ hɔ ɔno na kyerɛ n'adwuma ahan mafra no sɛ ebi sɛ hɔ no mefra no sɛ Satan mefra sɛ fa ne sɛ wo nua nanso na ɔpanyin na ɛkyerɛ n'adwuma ɛnyɛ wo na ɛnyɛ wo na wokyerɛ n'adwuma sɛ ɛno na mekyerɛ mu yi sɛ ɛnyɛ wo sɛ wode kapenta na woyɛ ah, nti masonfoɔ no ɔbɛhu n'adwuma no nti papa yi nya contract sɛ yɛ ɛdan nnua adwuma no a na deɛ ɛyɛ masonfoɔ no na wagyina mu agye ɛde ama no na ɔstate sɛ ɔgye ma no ebi wɔ hɔ koraa a wɔgye ma no na ɔgye ho sika koraa ɔnkɔyɛ Ei! Ɛɛ. Obi a na ohia mmoa no. Ohia mmoa no. Nti nti papa yi ara na duru baabi a na ɔno ara san de ne sika apɛ apɛ obi ama no ayɛ ama nipa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a so ne di anim ɛma. Yɛbɛbɔ ne din. Tititi nti ɔno nyinaa na aba asonoma so nkwanta yɛ a mo yɛ adwuma wo deɛ mo yɛ adwuma. Afei wo ne fie wura no nneɛma bi a wakɔyɛ no ano ɔden. Fie wura ne pono Ɛɛ sɛ woafa akɔsi ama obi o, sɛ woatɔn o. Ɛyɛ ɛɛ berɛ a ɛyɛ a papa yi aboa no yi. Aboa no yi. Ama seesei fiewura no se sɛ ɔnhunu pono no deɛ a, ɛnni wɔretu papa yi afiri ne fie a wama no nna a ɔmfa ntu. Ɔmfa ntu. Nti seesei papa yi ɔnte asoroma so hɔ biom. Aberanteɛ mmom na seesei asoroma so hɔ no ɔwɔ hɔ. Ana ɔno no seesei. Ɔno wɔ ntɔnso. Nti seesei wei no ɔnenam a wakɔpɛ buo kurom Quarry hɔ baabi na ɛm sɛ ɔhyɛ. Na ne nyinaa ne sɛ, saa nneɛma wei nyinaa ɛkɔ so no, na ɔne fiewura no reka a, na nteaseɛ nyɛ adwuma. Ɔno deɛ ɔse ne pono no ara ana ɔhia. Aberanteɛ no nso deɛ ɔretwe, yɛafrɛ no, but ɔse ɔkɔ ne kurom, ɛbɛduru dwoada no na waba. Na deɛ ɛwɔ mu a ɛyɛ hu ne sɛ, papa yi sɛ ɔsɛ ɔkɔ assembly sɛ o, nso ne nyinaa mu no ɔhunu sɛ nneɛma bi nsisi so, nti ɔfaa baabi. Ɔfaa baabi. Ɛɛ efo asɛm na meka yi. Na kyerɛ sɛ efo faa he ba. Ɔkɔhwehwɛɛ mu. Ɛwɔ he? Nananom hɔ, nananom hɔ. Deɛ baako ne sɛ, ɔno, baabi ɔno. Bɛn kasamu no papa. Deɛ bɛkɔ bisa no a, saa ɔno nso ɔno nso kɔ hɔ bi. Na kyerɛ sɛ baabi a wokɔhwehwɛ mu no, saa akoa yi a watu pono yi ama fiewura no yi tuu ne so kɔɔ hɔ a, mhm. na kyerɛ sɛ. Ɔno nso nyim no, sɛ ɔno kɔ haa. Na ɔyɛ malam anaa ɔyɛ deɛn? Ɔno nso yɛ anwonani. Ɔyɛ anwonani. Anwonani dunsini anaa anwonani kɔnfoɔ? Ɔsɛ ɔno kɔ a biribi yɛ ma. Ahwehwɛ na ɔhwɛ mu. Anwonani kɔnfoɔ anaa dunsini? Ogu se deɛ. Ɔhwehwɛ mu. Meba question a mebisa no hima no. Anwonani dunsini anaa anwonani kɔmfoɔ. Okay. Deɛ wɔn sɛ me obi yɛ de mo kɔ ansa mo kɔ mo kɔ hwɛ mo me me bisa. Papa yi asɛm. Efo obi so asɛm. Me se nipa no a mo kɔɔ ne hɔ no sɛ wo wakɔ ne hɔ nanso wo nua no onim no meboa. Ɛsɛ ɔno ɔno nso nyim. Ɛna wo so wonim no na wakɔ ne hɔ. Saa nipa no a mo kɔɔ ne hɔ no wɔyɛ dunsini anaa wɔyɛ kɔmfoɔ. Okay. Anaa ɔyɛ bɔkɔ. Ɔyɛ bɔkɔ. Ɔyɛ bɔkɔ. Kyerɛ sɛ yɛ kurom kasa mu. Bɔkɔ ne yɛ dɛn? Obi a ɔyɛ kɔnfoɔ. Ah. Saa nkurɔfoɔ no nso san hwɛ yadeɛ nom ne adeɛ. Deɛ ɔmo no sɛ ɔno deɛ ɔmo sɛ mpɛsɛ mpɛsɛ mɛkasa nyinaa mpɛsɛ ɔno nie. Na wo nso wo nie. Wo deɛ wo mpɛne toto mpɛne no a. Na wadɛn na akɔ asɔre a wo no wokɔ ɔbɔkɔ hɔ yi. Dabi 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 wei. Dabi nyi sɛ ɛnyɛ bɔne. Bra w'anim. Ɛnyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne. Mhm. Na wohwɛ Bible mu no yɛse tena Nyame nan ase anaa kɔ bɔkɔ hɔ. Sɛsei a mekɔ hɔ no. Deɛ ɔno ɔyɛ biribi fa me ho. Ogu ogu nsa ɔ ɔ ɛ ɔyɛ biribi fa me ho. Sɛ w'asɔre ɔsɔfo ntumi mmɔ mpaeɛ ma wo. Oh ɛnyɛ saa because me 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 fie no akonnwa wɔ fie bosom wɔ me fie. Ntumi kasa no bosom biribiara wɔ me fie. Na deɛ ɛkɔ so no aka sɛ akwadaa no ɔno ɔmpɛ me yie sɛ me a mepɛ no yie. Deɛ ɛkɔ no sɛ ɛnyɛ pono no nko m'adeɛ wɔ a ɔsrɛ me tumi de na ɔgye. Ɛde ma no. M'adeɛ di ne hɔ koraa ɛyɛ akɔ bɛyɛ nneɛma baako baako fɔ. Na deɛ ɛwɔ mu no sɛ asɛm wei ɛmba m'adwene sɛ wei mede ne ba ha. Mekɔ no hɔ mpanyinfoɔ koraa mpanyinfoɔ koraa deɛ wɔfrɛ no wɔsɛ wɔnkɔ. Wayɛ kyinkyin atwa. Ahaa wei koraa deɛ deɛ ahom sɛ mea kasa mempɛ kasa. Ba obi tumi yɛ adeɛ a ɛbɛyɛ me ya. So wɔn nso mepɛ sɛ sisi no mekɔ mo kurom akɔyɛ biribi akɔkyia no. Saa pɛ sɛ obɛdi awu. Ɔsɛ mekɔ metumi ayɛ biribi akɔkyia no. Nokwasɛm menim paa. Sisi a sisi sɛ meka sɛ ɛɛ me papa nua baako na na ɔba me ho nipa mmienu na ɔba ɛwɔ me hɔ me nso mepɛ sɛ mɛde makɔ fie sisi a makɔ biribi akɔkyia no. Deɛ mesrɛ no sɛ mehia me dɔɔ no ne me nneɛma nyinaa wɔ no hɔ no. Tiawa. Ɛno na mehia. Ɔmfa dɔɔ no mmra. Na wo nneɛma a wafa so ɔmfa w'adeɛ mmerɛ wo. Deɛ ɔkɔ ɛfɔ sɛ ɔfa dɔɔ no a wɔwia. Design sɛ ɛm sɛ nyɛ asɛm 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 nyinaa meka no ha. Saa. Sɛ obi a mfa sɛ me nua mema ɔki wotwa ɔda me dɛm afa ɔba bɛda hɔ ayɛ deɛ ɛmfata. Asɛm meka yi adansefo wɔ hɔ. Obiara ka sɛ deɛ ɔyɛ no ɛntwa yi. Nyɛ. Design sɛ efiewura no ɔma yɛ sɛ no anyim anyimnyam a wɔnya wɔ hɔ no abɔ me. Oh. Sɛ papa no dɛ ɔka baabi sɛ ɔba no yɛ de ɛbɛtena fie sɛ Papa yɛ nti. Mhm. Tam ɔfa pono no a dwuma meyɛ fie nyinaa ɔntwea me ka. Oh. Maame no sɛ ɔntwea me ka. Te sɛ oh. nipa no eh, maame no eh, maame no ne ba no ɔno nko na ɛka sɛ ɔno yɛ sɔgyani. Ba mepɛ sɛ asɛm no akɔyɛ sɛ afei ɔyɛ sɛ mabɔ no amaneɛ o. Mepɛ sɛ ɛsia no deɛ nti wɔ asɛm sɛ yɛka wɔ sɛ ɔnya ntiase wɔ a mɛfɔ sɛ ne sɔgya nyina ba yɛwɔ akɔ yere no saa na mepɛ sɛ meyɛ no sɛ no sɛ mepɛ sɛ mode mmara hyɛ me nsa makɔyɛ deɛ ɛyɛ deɛ yɛde yɛne ne bɛ yɛne ne bɛka no wantie deɛ a ɛneɛ sɛ na owekpo nom ne klekɔ nom ne adeɛ a ɛyi nyinaa sɛ ɛneɛ no ara sɛ maduro sɛ okura ase wo fie kura nkonnwa wɔ hɔ. Sɛ sɛ ɔno ɔwɔ ne bosom ne fie sɛ ɛno ne ɔyɛ ne ho asafo. Ɔno wɔ bosom wɔ ne fie. Ya wakɔgye bosom agu fie. Na wonim ne bosom din? Ɔmo nye me sɛ fɛsɛ na menye sɛ ɔkɔ Benin kɔgye bi. Kɔ Benin. Oh wakɔ baabi ɔyɛ nipa bi a. Ɛɛ boy ɛnni onya small play nye team ketewa. Nti ɛɛ nana ya efo pɛ sɛ ɔma yɛ te aseɛ sɛ aberanteɛ no de ne nam. Efo interpreter. Ɛɛ mmea sɛ mmea nwona ne mɛte mme nam tea no sɛ obisa sɛ efo ganyɔ no. Bɔ din ne ma me. Okasa ma mmɔsen gu me. Mekɔ fie a mɛtɔ tɔfe mɛma wo wate. Ee nana ya adwuma no ɛden o. Adwuma wei na nka ɛwɔ sɛ my lady na ehyia. Ɛɛ ɛnɛ no ano ɔden. Eti mmienu dɛm a. Efo se aberanteɛ no ɔpɔn so ɔde nneɛma wei nyinaa di no no wasan de na kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔku no ɛna efo so ɔhwɛ nneɛma ɛkɔ so n'abrabɔ mu ano ɔnte aseɛ. Ɛna ɔno nso kɔɔ papa no a wɔn nyinaa anim no hɔ. Ɛna ɔsɛ hwɛ, ɛne sei ne sei ne sei na nipa no abɛyɛ akyɛ ɔno ɔsɛ aa. Kɔnfoɔ yi so ano ɔtoro. Wakyerɛ mu. Na sɛ gya me kwan a na wusan me ho. Ɛne me nneɛma a bɛdu hɔ mɛgye m'adeɛ. Na tuo nkɔtwere baabi a ɛtwere. Baabi a mete sɛ wama no abɔ me. Deɛ ɛwɔ me nsa nyinaa so abɛdi hɔ awia pono ama ɛsɛ mu nkyɛ. Na mefrɛ aberanteɛ no. Ɔse wakɔpie mu wɔ wɔn kurom ayie bi. Nti bɛduru adwuada no na wabɛduru. Na na Efo so ɔboa nam so o, wo ne akokɔ da a, yɛmprɛ no dabrɛ. Ɛfiri sɛ Efo meba meba, wo ne akokɔ da a, yɛmprɛ no dabrɛ. Ɛyɛ dɛn a wakɔdi serɛ mu o, sɛ ahia o, sɛ volta o, ɛdeɛ ɔbɛba fie. Nti aberanteɛ nso se ɔmaa Efo sika bi, ɛna Efo so ɔde akɔtɔ treasure bay, nsɛm nwonan, ae. Bosome mmiɛnsa ntɛm efo mi ba wo nsa wɔ wiem anyɛ classroom o so. Ayo brɛ ma yɛ fo. Bra tena ase yie na. Dwuma ma di ma no yɛ sɛ ma yɛ ɛɛ dɔɔso ma no dɔɔso ma yɛ ma no a mɛ mɛ yɛ adeɛ mɛ yɛ adwuma no ansa na ɔno fa mi ti deɛ wɔn sɛ ɔkɔ mi sisa ɔka ti sisa sɛ ɔbɛyɛ mi bibi. Mbisa bisa sɛ de, ɛdeɛ bɛ ɔbɛyɛ me. Asɛm meka, mbisa onyim saa ɛɛ aberanteɛ no o. Deɛ me sista ka no manfa. Ɛyɛ adeɛ a mefa a ɛnyɛ sei a ɛbɛyɛ de ɛbɛwie me pɛyɛ because me sista ɔnyim aberanteɛ no ne busuafoɔ no me deɛ menyim. Wo sista no nim aberanteɛ no abusuafoɔ? Ɔnyim sista me asɛm yɛ ka me sista ɔnyim asɛm no nyinaa me sista ɔwɔ sisi a ɔnyim asɛm no nyinaa. Mate.